Atemmufoɔ, Atemmufoɔ ti baako. Na Yosua wuo akyiri no, Israelfoɔ bisaa Awurade sɛ, Yɛn mu hwan na ontu kane ne Kanaanfoɔ nkɔko? Na Awurade kaa sɛ, Yuda ntu, hwɛ, mede asase no mahyɛ ne nsa. Na Yuda ka kyerɛɛ ne nua Simeon sɛ, Ɛne me nkɔ me kyɛfa mu na yɛne Kanaanfoɔ nkɔko, na me nso me ne wo bɛkɔ wo kyɛfa mu. Na Simeon ne no kɔe, na Yuda tu kɔe. Na Awurade de Kanaanfoɔ ne Perisifoɔ no hyɛɛ ne nsa. Na wɔkum nnipa 10,000 wɔ Besek. Na wɔhunuu Adoni-Besek wɔ Besek, na wɔne no koe. Na wɔkum Kanaanfoɔ ne Perisifoɔ no. Na Adoni-Besek dwanee, na wɔtii no kɔkyeree no. Na wotwitwaa ne nsa ne ne nan kokuromoti. Ɛnna Adoni-Besek kaa sɛ. Ahemfo 70 a wɔn nsa ne wɔn nan kokuromoti atwitwa tasetasee me pono ase. Sɛdeɛ meyɔeɛ no, saa ara na Onyankopɔn ahyɛ me ananmu. Na wɔde no baa Yerusalem, na obewuu wɔ hɔ. Na Yudafoɔ no bɛnee Yerusalem koe, na wɔfae, na wɔkum wɔn nkrantɛ ano, na wɔtoo kuro no mu gya. Ɛno akyiri no, Yudafoɔ no sanee, na wɔne Kanaanfoɔ a wɔte bepɔ soɔ ne anaafoɔ fam asase soɔ ne po ho mpaperɛ soɔ no kɔkoe. Na Yuda siim kɔɔ Kanaanfoɔ a wɔte Hebron no ho. Nso akane no na Hebron din de Kiriat-Arba. Na wokum Sesai ne Ahiman ne Talmai. Na wofiri hɔ kɔɔ Debirfoɔ ho. Akane no na Debir din de Kiriat-Sefer. Na Kaleb kaa sɛ. Deɛ ɔbɛbɔ Kiriat-Sefer na ɔbɛfa no, mede me ba Aksa bɛma no aware. Na Kaleb nua kumaa Kenas ba Otniel kɔfae, na ɔde ne ba Aksa maa no aware. Na ɔbaa no kɔɔ Otniel nkyɛn no, Ɔhyɛɛ Otniel sɛ ommisa n'agya Kaleb hɔ asase bi, na ofiri n'afunumu so sii fam. Na Kaleb ka kyerɛɛ no sɛ. Ɛdeɛn na worehwehwɛ? Na ɔka kyerɛɛ no sɛ. Ma me akyɛdeɛ bi ɛ, na anafoɔ fam asase na wode ama me, na ma me mmasuo nso. Na Kaleb maa no atifi mmasuo ne anaafoɔ mmasuo. Na Mose ase, Kenini no mma ne Yuda mma firii nkyirinsoa kuro no mu foro baa Yuda serɛ a ɛwɔ Arad anaafoɔ fam no so, na wɔkɔtenaa ɔman no mu. Na Yuda ne ne nua Simeon siim kɔe kokunkum Kanaanfoɔ a wɔte Sefat no, na wɔsɛee no pasapasa, na wɔfrɛɛ kuro no din Horma. Na Yuda kɔfaa Gasa ne ne hyeɛ ne Askelon ne ne hyeɛ ne Ekron ne ne hyeɛ. Na Awurade dii Yuda akyi na odii bepɔ no so, na mmɔnsefoɔ no deɛ, wɔannya wɔn atuyɛ, ɛfiri sɛ na wɔwɔ dadeɛ nteaseɛnam. Na wɔde Hebron maa Kaleb, sɛdeɛ Mose kaeɛ no, na ɔtuu Anak mma baasa no firii hɔ. Na Yebusifoɔ a wɔte Yerusalem no, Benyaminfoɔ no antu wɔn. Na Yebusifoɔ no ne Benyaminfoɔ no atena Yerusalem de bɛduru nnɛ ara. Na Yosef fie nso foro kɔɔ Betel, na Awurade dii wɔn akyi. Na Yosef mma no soma maa wɔkɔsraa Betel. Akane no, na kuro no din de Lus. Na asraafoɔ no hunuu ɔbarima bi a ɔfiri kuro no mu, na wɔka kyerɛɛ no sɛ. Kyerɛ yɛn kuro no mu ahyɛneeɛ, na yɛne wo bɛdi no adɔeɛ so. Na ɔkyerɛɛ wɔn kuro no mu ahyɛneeɛ. Na wɔde nkrantɛ ano bɔɔ kuro no, na ɔbarima no ne n'abusua nyinaa deɛ, wɔgyaa wɔn. Na ɔbarima no siim kɔɔ Hetifoɔ asase so kɔkyekyeree kuro, na ɔtoo ne din Lus. Ɛno ne ne din de bɛsi nnɛ. Na Manase antu Bet-Sean ne ɛho nkuraa, ne Taanak ne ɛho nkuraa, ne Dor ne ɛho nkuraa, ne Yibleam ne ɛho nkuraa, ne Megido ne ɛho nkuraa mufoɔ. Ɛno nti Kanaanfoɔ no tumi tenaa asase yi so. Na Israel ho yɛɛ den no, wɔmaa Kanaanfoɔ no de ɔsom adwuma yii toɔ, na tuo deɛ, wɔantu wɔn. Na Efraim antu Kanaanfoɔ a wɔte Geser no, na Kanaanfoɔ no tenaa wɔn mu wɔ Geser. Na Sebulon antu Kitronfoɔ ne Nahololfoɔ, na Kanaanfoɔ no tenaa wɔn mu, na wɔmaa wɔde ɔsom adwuma yii toɔ. Aser antu Akofoɔ, ne Sidonfoɔ, ne Ahlab, ne Aksib, ne Helba, ne Afik, ne Rehob. Na Aserfoɔ no tenaa Kanaanfoɔ a wɔte asase no soɔ no mu, na wɔantu wɔn. Naftali antu Bet-Semesfoɔ ne Bet-Anatfoɔ, na wɔtenaa Kanaanfoɔ a wɔte asase no soɔ no mu. Na Bet-Semesfoɔ ne Bet-Anatfoɔ no de ɔsom adwuma yii wɔn toɔ. Na Amorifoɔ no kaa Danfoɔ no kɔɔ bepɔ no so, na wɔamma wɔansane ansi Mɔnseɛ. Na Amorifoɔ no tumi tenaa Heres bepɔ so wɔ Ayalon ne Saalbin. Nanso Yosef fie nsa yɛɛ wɔn so den, na wɔde ɔsom adwuma yii toɔ. Na Amorifoɔ hyeɛ firi Akrabim aforoeɛ, ɛfiri Sela rekorɔ no.